Yiye tɛn ma yɛ futu paa ma yɛ nimira yɛ nso e ka yɛ asɛm ɛna so yiye tɛn afei ma yɛ futu paa ma yɛ nimira yɛ nso onyame akoa akwasi awie dadi nyame nhyira wo ɔsɛmpa kɛne akwasi awie nyame akoa nyame nhyira wo. Deɛ ɔdɔ atenetene dɔ nimdeɛ deɛ ɔtɛn nyame asɛm no yɛ aboa ɛnsɛm bi ahinta twerɛsɛm no mu wadan n'adi ama ne nkoa enti onyame akoa akwasi awie dadi ka asɛmpa no kyerɛ yɛ ne o Ah, ɛnɛ so ka yɛ asɛm afei yi yɛn ntɛyɛ na ma yɛ futu pa na yɛni mmira yɛn ho so ka yɛ asɛm yi yɛn ntɛyɛ o ee ma yɛ futu pa ma yɛni mmira yɛn ho so ɔsɛmpa kɛne yɛ kwasi awie dadi nyame nhyira wo bɛsi ka yɛ asɛm yi yɛ tɛn ma yɛ futu pa ma yɛni mmira yɛn ho so e ka yɛ asɛm ɛnɛ so yi yɛ tɛn afei ma yɛ futu pa ma yɛni mmira yɛn ho so bɛsi ka yɛ asɛm yi yɛ tɛn ma yɛ futu pa ma yɛni mmira yɛn ho so e ka yɛ asɛm ɛnɛ so yi yɛ tɛn afei ma yɛ futu pa ma yɛni mmira yɛn ho so bɛsi ka yɛ asɛm yi yɛ tɛn ma yɛ futu pa ma yɛni mmira yɛn ho so e ka yɛ asɛm ɛnɛ so yi yɛ tɛn afei ma yɛ futu pa ma yɛni mmira yɛn ho so. Yɛda Yesu ase. Adɔfo, fa Bible na afei yɛni nkɔmmɔ bio. Mɛsi, be very careful about the false prophet. Be very very careful about the false prophet. Meka ne si a na bi bu afu. Me nso mpɛ sɛ ɔbu fu, mepɛ sɛ ɔhu mi ano atwo na mekɔ, because mepirikyi wie a na nipa no bi adane abɔdamfoɔ. Na wɔn sɛ akasakasa asi kurom. Bose na wɔn sɛ nea pirikyi ɛdam na haseɛ. Akosi na nyɛ saa na wɔn pirikyi sɛ ɔmo ko. Gyeme sɛ amen. Amen. Maame nkasa mo nkyerɛ o. There is a false prophet in this country. Ɔman mu. There are so many false prophets a wɔn wɔ this country. Ti asɛm ni ye. Wɔn hwɛ yi a ɛbɛyɛ wɔ sɛ wɔn yɛ Nyankopɔn asomafoɔ. Gyeme so amen. Amen. Because the asɔfoɔ no yɛ nyinaa wɔn yɛ bi. Ɔbɔ kɔla. Bɔkɔla. Okura certificate. Wadi aseɛ. Yes. Wɔte borɔfo. Gyeme so amen. Amen. Bible yɛ kura yɛ ɛnoa na kura wɔn. Kura wɔn. But wɔyɛ false prophet. Prophet. Gyeme so amen. Amen. Na yɛbɛ yɛba bɛdi nkɔmɔ kakra. Menim sɛ mfiri saa berɛ nkɔbɔ 12 no deɛ na deɛ wɔsɛ Yesu di ma obiara na ɔde ama wo. Yamaw. Gyeme so amen. Amen. Fa Bible na bie First Kings chapter 22. First Kings chapter 22 na afei yɛni nkɔmmɔ kakra bi wɔ hɔ. First Kings 22. 22 original meba. Nsɛm bi wɔ hɔ a epia a wɔsɛ odwidwam ne waba abam na obiara nya bi. Me obufu mi a ɛnyɛ ye. Ana menya amadwen sɛ wo ho yɛ mahi. Oh, David. Deɛ ɔbɛyɛ biara mepo asɛm. Amen. Ana deɛ woyɛ biara ne wo a ɛbɛtumi atumi agu. Ɛne deɛ sɛ ɔmo adwen kyerɛ. Dabi, wontumi ntumi ngu. Na me deɛ woyɛ da no atumi agu. Na dere sɛ nkasa. Paa. Medi awia no n'asekyerɛ ne odum. N'asekyerɛ ne odum. Afa awia ne di n'asekyerɛ ɛyɛ odum. Nti me menya dua a meyɛ fɔtɔ. Na watwa me kɛkɛ. Hwɛ! Na dere kyerɛ kasɛ. Gyeme so amen. Amen. Ɔhene bi tena ase ne yɛfrɛ no Ahab. Ahab. Ɔyɛ dangerous king. Ɔyɛ ɔhene a mɛtumi aka sɛ ne ɔyɛ tuateni. Ampa o. Ɔmu adeɛ. Ɔno deɛ. Ɔmfare adeɛ. Me mmerɛ bi yɛ na ɔde yɛ adwuma. Ɛna ɔbaa nso ɔkɔware no, ɔbaa no nso yɛ evil. Jezebel no. He called that lady Jezebel. Mɛka sɛ makyerɛ wo. Ɛna one certain man bi yɛfrɛ no Nabot. Yɛfrɛ no Nabot. 21. Yeah. 93.9. 22 na mede bɛkasa. Ah, okay. Yɛfrɛ no Nabot. Nabot apapa wui. Ɔne ne maame nyinaa wui. Na ne ne papa adɔfoɔ ɛwɔ Samaria mfikyire baabi. Na sɛ wogyina abansoro so a wotu w'ani a wohuru afuo no mu. Paa. Nti papa no dɔ bɔbɛturo no odua wieɛ na ankyɛ ɛna papa no wui. Nti wɔn hwɛ papa no wheel mu no na ɔde bobe no ama ne ma. Mhm. Wɔde aseɛ sɛ ne ma no ni dim ɛne asase no. Nti one day Nabot ɛkɔ hɔ sɛ ɔkɔyɛ adwuma mm. sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne nuanom nkumaa no ɛbɛnya biribi adi ah. na wɔn a wɔn ho kyerɛ wɔn nso ɛnyɛ ahotɔ ɛni wɔn nim sɛ Nabot n'adwene kura no no ɛɛ papa ɔna wɔn kura nkurasefoɔ adwene te sɛ Ghanafoɔ a obi wu a na japadeɛ baakofoɔ afa wɔde aseɛ baakofoɔ o na wafa. Owu mpo wɔsi ma fa. Wɔsi ma fa mi na mi di adeɛ. Ɛɛ Ghana adeɛ do no. Sɛ sɛ wɛl koraa no yɛayɛ wɛl no. Oh. Amanfoɔ sɛ yɛn ti aseɛ. Yɛn de esi de ɔmo ko tia ɔmo nfa nyɛ adwuma. Obi asi dan ama ne yere ne ne ma. Oh. Na abusuafoɔ atena ase wɔn si no. Wɛl o no wɛl o yɛn fa. Yɛn ti aseɛ. Sɛ ɛyɛ wɛl a abɛtena ma mi ahwɛ na ɔde nenam nnuro so. Obegun. Kunkum nipa. Ɛnso papa ne si dan no ne wɔn si de kura nim. Mm, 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 wɔde aseɛ ɛnɛ yɛma nnipa bebree abɔ sesa ɛma mu a nenam ɔdeda da sɔ anim nyinaa no ɛyɛ duadefoɔ suban ne wɔn ne yɛ na akɔba saa nti nabot ɛwɔ bɔbɛtuo no mu a ɔyɛ adwuma ɛna kinahab adware awie ɔnenam n'abansoro so wɔ samaria ɔtoo n'ani na nabot wɔ bɔbɛtuo no mu tɔs a bɔbɛturo yɛ fɛ nti wɔahuru n'abɔ te sɛ ɛyɛ ɔno a o nti ɔbusae ne ne mpanimfoɔ no bi sɛ wɔn bɔbɛturo na wɔakyerɛ ha yi ɛna wɔse nabot dea na ne papa wugyadeɛ na wɔde maa no nti one day wɔtoo n'ani na nabot nenam mu ɛna ɔhene si fam na ɔkɔɔ hɔ nti ɔkɔɔ hɔ na ɔka kyerɛ sɛ nabot ɔse yes nana ɔse ate sɛ ɔse ɛyɛ wɔsi wobɔ bɛturo yɛ fɛ dodo ɛbɛn mi mfitire nti fama mi na mi ntwa saase foforɔ mi yɛ nua bi ma wo na abɔto hwɛ nana n'anim na ɔka kyerɛ sɛ nana ɛnyɛ mi nkoa mi dea ɛyɛ mi ne mi nuanom dea mi de ma wa ɛnyɛ yie nana ase kɔɛ another day ɔhene ne saa meeting bio na abɔto mi si bɔ bɛturo no fama mi. Hmm. Kina habo. Na ɔsɛ nana ɛmpare me sɛ mede m'agyanom awugyadeɛ ɛbɛma wo na magye sika ɛmpare me. Oh. I can't do that. Mede ma wa me nuanom nketewa bɛyɛ mmɔbɔ. Wɔde aseɛ. Ɛsɛ abusua pani a ɔbɛdi pani ɛwɔ berɛ tuasono awekoɔ. Oh. Oh. Wɔtwa nsase no nyinaa di ama nnɛ ɛmu nipa dane asesabɔfo hmm, after abusuafie kora watɔn abusuafie sɛ sɛ abusuani wie ɛnyɛ baabi ne da no yɛde kɔ paaki so ne yɛabɔ tent yɛde kɔ paaki so te sɛ footballer ne yɛabɔ tent hmm. wɔde aseɛ yɛbɔ tent sɛ sɛ kuro bankasa ɔfiri kuro no mu no wɔde baabi te so nti woka ne sɛ a wobɛhu sɛ obi gyina ɔse akoa yi amen wɔse ɛmpare me sɛ mede m'agyanom awugyadeɛ bɛma wo na mede agye sika hmm. na ɔka saa saa hye ahab ɔkɔ fie no yere noa aduane wɔ sɛ ɔnni na ɔse adɛn na ɔsɛ makɔ na abɔtoɔ so ɔmfa no agya wugyadeɛ no ma me a ɔsɛ mpare no na m'ani deɛ wɔ he bio sɛ mede he wɔ kuro yi na asase wɔ yɛ mmea m'asase ne yɛdua so adeɛ nam se mepɛ na sɛ akwadaa no tumi gyina m'anim ka sɛ mpare no a m'ani deɛ wɔ yi oh. wɔn na Jezebel sɛ nana kwakoma to yam ɛɛ eh, nnipa a ɛwɔ mu nyinaa yɛ ɔdea mhm. na gye ama wo wɔtwerɛtwerɛ krataa ma yɛkum nabot nti ɔdifo elija ɛhyɛ nkɔm de tia esibel mm. ɛne ɔde sɛn ahab wɔka kyerɛ esibel sɛ nkrama bɛwe ne nam mhm. ɔka kyerɛ ahab sɛ wo nipa kokora nka ofie na mogya wo mogya nkrama bɛtafiri wo mogya tafiri paa pɛpɛɛpɛ ɔyɛ aseɛ na ɔka wɔ akyi no ahab enu ne ho wɔsui ɛna awurade ka kyerɛ ne sɛ sɛn sɛ wɔne ho nti no mede bɛba ama so hmm. gyeme so amen mede bɛba ama so na na ako da israel samaria verse 22 mm. Syriafoɔ ne Samariafoɔ wɔ war. Because Syriafoɔ didi aba Samariafoɔ asase mu. Wɔde aseɛ. Ɛna Samaria hene akɔto hyeɛ. King Ahab o. Ɔkɔto hyeɛ no ɛna Syriafoɔ no akɔtu aguo. Gyeme so amen. Amen. Ɛna ɔde lɛta ama wɔn so ɔmoa wɔn ho. Na Syriafoɔ nso de reply aba so ɔmo ayɛ ready. Na Syrians nso no wɔn yɛ fighters. Wɔn akɔ nipa a asɛ wɔn nsa tokuro nam no kasa tokuro nam no saa na wɔn suban te sɛ mum. Wɔn ko a wɔn nim brɛ. Nti kina abu hu sɛ wɔn agye atum no na wɔsi no sɛ mampɛ nea mi kɔɔ lege kin ɔhene Jehoshaphat na manfa sɛm yɛ anto n'anim a ntɔkwa na abɛfono me. Gye so ɔma Jerusalemfoɔ wɔde aseɛ ɛbɛ sɔm ase no because Benjamin foɔ yɛ fighters ɛna the city of Jerusalem no ɛyɛ Judah and Benjamin ɛna wɔn atenaeɛ ɛna ba war ɛyɛ Benjamin foɔ na ɛkɔ because Saul asefoɔ ne wɔn wɔn yɛ fighters ɛnyɛ kɔmɔ koraa Israelfoɔ gye di wɔ ntɔkwa mu nyinaa yɛ Benjamin foɔ gyeme so amen amen ha Gadfoɔ ho awu na obiara ho awu na ɛyɛ akoa wɔ ekura deɛ Ruby asefoɔ wɔn deɛ ntɔkwa dura na wɔn nyinaa dwane so ntɔkwa bɔɔ King Ahab wɔde sɛn Jehoshaphat amaneɛ ɛna ɔne Jehoshaphat tena ase wɔfrɛ no na ɔne ne nyinaa tena ase ɛna Jehoshaphat ka kyerɛ ne sɛ ɔka kyerɛ sɛ nana Syriafoɔ no ne wɔ ntɔkwa na dɛn na woyɛ nti Jehoshaphat hwɛ ne din wɔ sɛ wapɔnkɔ yɛ mapɔnkɔ wɔma yɛ me man wɔma yɛ me man yes nkrantɛ yɛ me nkrantɛ na wɔgyan yɛ m'agyan gyeme so amen amen ɔka yɛ na King Ahab ɛsɔre na ɔkyea no na ɔsɛ mɔ na menim sɛ ɔbɛyi mu wakyerɛ dɔ nti berɛ no so yɛ ɔmbɛkɔ akɔ no na adeɛ abɛkye ɛna ɔmbɛhyiaeɛ ɛna Jehoshaphat busaa no sɛ nana na musa wo ɔko yi a yɛkɔ yi ɛna so wabisa Nyankopɔn nipa bi sɛ ko no a yɛkɔ no yɛbɛdi nkonim. The heart of Jehoshaphat and the heart of King Ahab ɛnyɛ the same. Dabi o, that was the problem. Jẹ́mi sọ amen. Amen. The heart of Jehoshaphat ɛne the heart of Ahab ɛnyɛ the same. Ɛnyɛ de korɔ. Baako adwene yɛ baako. King Ahab asom bosom. Ɔne ne yere. Ɛna Jehoshaphat nso som nyame. Saa na akɔyɛ. Amen. Amen. Ti asɛm ni ye. Nti the whole Samarias prophets a wɔ hɔ no more than 400 and something. 430. 431. Ɛyɛ only one prophet ɛna ka no korɛ ka nyame asɛm. 430 ni nyinaa yɛ false prophet. Difoɔ atorofoɔ nko ara. Wɔn nso na nana gye wɔn di. Ɛɛ sɛ wɔn na ɛhyɛ nkɔmpa fa ne ho. Wɔde aseɛ. Wɔn nso na nana gye wɔn di. Wɔn di. Do kɔtɛsi kinkan ama mi. Ɛɛ yɛn fɛn firi ha na yɛn mmɔ no ntɛmntɛm. Ɛɛ First King chapter 22. Verses 7 down. 22 ɔsɛ ne Yehosafat kaa sɛ Awurade difoɔ biara ni ha bio a yɛbɛbisa no hɔ adeɛ. Awurade tí o ɔkɔfa adifoɔ no fafiri yɛmfa mfiri tere. Tere ɔsɛ na Israel hene ka kyerɛ ne nkoa sɛ monim sɛ Ramot Gila wɔ yɛn. Ramot Gila ɛwɔ yɛn. Ɛwɔ yɛn Israel hene no. Na yɛn deɛ tuo. Deɛ ɔde convince wɔn no no. Deɛ ɔde convince Jerusalem foɔ no no ɛne Israel foɔ no. Ɔsɛ monim sɛ Ramot Gila ɛyɛ deɛ. Yɛn deɛ tuo kom. Yɛn deɛ tuo kom bɛ Samaria hene sɔre sɛ ɔno ɔmo kɔko nti ɛwɔ se ɛkɔ bɔɔ ne agye asase. Na yɛnyi mfiri Syria hene nsam. Yɛnyi mfiri Syria hene nsam. Ɛna Yehosafat sɛ wo ne me man bɛkɔ Ramot Gilad saa anaa? Sɛ wo ne me man bɛkɔ Ramot Gilad saa. Ɛna Yehosafat ka kyerɛ Israel hene no sɛ mete sɛ wo. Mete sɛ wo. Me man te sɛ wo man. Me man te sɛ wo man. Mapɔnkɔ te sɛ w'apɔnkɔ. Mapɔnkɔ ankasa te sɛ w'apɔnkɔ. Na Yehosafat ka kyerɛɛ Israel hene sɛ, mhm. Bisa Awurade asɛm nnɛ. Bisa Awurade asɛm nnɛ. Na ɛbɛ wɔsi bisa na Israel hene boaboa adiyifoɔ no ano. Tiɛ ha yo. Mmarima ahanan. 400. Mm, ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ. 400. Ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Moma yɛn kɔ Ramot Gilad. Moma moma yɛn kɔ Ramot Gilad. Na yɛn kɔko anaasɛ minyae. Anaa minyae. Ɛna ɔsɛ foro kɔ. Adiifoɔ no nyinaa hyɛ no nkɔm baako. Foro kɔ. Wɔn sɛ nana foro kɔ. Awurade de bɛhyɛ ɔhene nsa. Na Awurade de saa Ramot Gilad na hyɛ ɔhene nsa. Ɛna Yehosafat kaa sɛ. Yehosafat tuo di na ɔsɛ. Mm. Awurade difoɔ biara ni ha bio a yɛbɛbisa no adeɛ. Masom nyame akyɛ. Sɛ mu deɛ nsene ma sum. Hmm. Wɔde aseɛ. Paa. Adiifoɔ nyinaa ne kɔ pɔ sɛ. Nwanwa nwanwa nwanwa. Masom nyame akyɛ. Nwanwa adai. Wɔde aseɛ. Nwanwa. Saa de sua wɔ yi. Ampo. Ama mi hu ni sɛ. Hmm. Ɔman bi a mɔdifoɔ nyinaa yɛ ade korɔ no. Ɛnyɛ papa. Nyinaa ka nsɛm baako. Gyeme so amen. Amen. Ɔman bi a mɔdifoɔ nkɔmhyɛ yɛ kɔ ɛnyɛ papa. Adekorɔ naa no obiara yɛ. Obiara yi so nsuo. Adekorɔ. Obiara yi so oil. Wɔn nyinaa da ne baako. Soburo so. Hmm. Budget. Olive oil. Wɔde aseɛ. Obiara tena se ɛntene ɛnkɛtwadeɛ akutu kankan yɛyusu yɛka ne sɛ mango. Eh, mango. Obi atuabura. Adekorɔ. Nkutɔ. Tí a sɛm ni o samina ɛne wɔde sɛn ɛ stika. Stika. Akoa bi di bɔna gasi ase hwan hwan. Bɔni gas. Yɛsɛ wɔn kura de ɔde stika no yɛ sɛ mu hunu ɛdi anam mu hunu wɔn si ehunu ogya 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 na wɔn ate agu fam. Bɔni gas. All the prophets in Ghana here, it is a Samaria prophet. Eh, ha nan no. Bia ka nhyɛ nkɔmpa. Wɔn nyinaa nkɔm yɛ one. Eh, bia. Mefiri sɛ mehunu sɛ. Nkunimdie yɛn deɛ nana yɛn kɔ. Wɔde aseɛ. Mm, baako pɛ. Always yɛhyɛ nkunimdie ho nkɔm. 400. Obi a wɔbɔ dwaman ne yɛhyɛ no nkɔmpa. Hmm, adiifoɔ no no. Wɔde aseɛ. Obi a wɔtɔ wareɛ soɔ ne yɛhyɛ no nkɔmpa. Na adiifoɔ bɛhyɛ no. Ne bɔne deɛ yɛnhunu nka. Ɔma nhunu. Ɛfiri si a wo me bɛsi nnɛ. Mehunu Ghana diifoɔ a ɔtumi aka kyerɛ ɔbaa sɛ wo kunu wɔ sankɔre. Mpaade no. Ah, na nka bɛdɔ agyina di. Gyeme so amen. Amen. Anyɛ sɔfo papa a wobɛware no a ɛyɛ bɔga. Eh. Ɛsɛ nsɔrema no a mugu hɔ no deɛ sɛbi. Moyɛ eh eh moyɛ ihu na ase mo. Gyeme so amen. Amen. Wade aseɛ. Nka kumase a nkran wo sɛ nkɔm a na waka kyerɛ n sɛ wo kunu ɔte sirem. Ɛɛ ka yɛ diifoɔ. Tumu. Kɔkɔ ahwɛ no. Wareware da ma ngu hɔ no. Gyeme so amen. Amen. Wate asɛm no ase. Yɛsɛ abɔnefoɔ nsa den. Nkɔmtorɔ sɛ yɛbɛyɛ yɛbɛnya nipa nim animonyam na nipa hoahoa yɛn ne wafrɛ yɛ adiifoɔ nti yɛyɛ deɛ sɔ nipa ni ɛnyɛ deɛ sɔ Nyankopɔn ani. Ɛnɛ Ghana yɛdiifoɔ nyi atɛn. Yɛdiifoɔ nka ne mu. Yɛdiifoɔ nkyerɛkyerɛ. Deɛ yɛde awo ato soɔ yɛ signs and wonders. That is a false doctrine. Montra yie mesi the whole week. Ah. Next week kura mɛsa atoa so. Ɛno no. Ɛno ano no. Sunday mɛsa atoa so. Sunday toa so Monday saa de akosi. Yɛmɛti wa yɛ mɛka mi o. Gyeme so amen. Amen. All the 400 prophets. Nyinaa hyɛ nkɔm papa. Wɔn nyinaa hyɛ nkɔm pa. Na kena abote akonnwa mu ne wɔn gyimi. Deɛ ɔpɛ no no yɛ yɛ ka nkɔm. Gyeme so amen. Amen. Nti waa sɛbisɛbi ababaawa woturu mu gu hɔ yi a wakɔgyina ɔdodiifoɔ anim. Ɔdiifoɔ no si nyame se. Ɔbɛyɛ ɔkɛseɛ ɔbɛhyira wo a wo nso gye diiɛ no. Wo nso sɛ nyame wɔsosɔ nipa so. Ah, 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 ah. Aberante a wotia me no anapa yi mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ wo sɛ woammoa ni ana hɔ a ɛbɛyɛ wo sɛ deɛ aba system no mu firi nyame wɔn gyina quotation so wɔn sɛ ɔman a akwankyerɛ ni mu no ɔman no hwe ase na yɛka akwankyerɛ na mekyerɛ wo yi Direction. See direction. I give you good direction. Good, that's all. So be very careful eh? about the false prophet. Oh, kyerɛ wo kwan no. Wei ne kwan. Kyerɛ ni akwankyerɛ ne sɛ wo sakra wadwen. Kwan kyerɛ no no. Na gye Yesu Kristo di na nya nkwa. That's all. Gyeme so kasa amen. Amen. Akwankyerɛ papa no no. Mekyerɛ wo kwan. Hmm. Na kwankyerɛ ne sɛ kɔhye bidie. Na fa gugu eh, kɔfa ayi. Ntoma kɔkɔɔ. Wade aseɛ na fa bidie na kɔtwa obi tiri nwi na kyekyere na fa kɔhyɛ fam na fa sika tuam. Ɛno nyɛ akwankyerɛ, ɛno yɛ abosomsɛm. Mesi ɛno yɛ adeɛ bɛn? Abosomsɛm. Kɔtɔ nantwi nam ɔma yanka twitwam, wotwitwam nyinaa wo tamfo no a wɔreyɛ wo no na wobɔ ne din kyerɛ sɛ wotwitwa no mu. Wowie akɔto gu nkwantanaa so, ɛnyɛ mfeɛ 2, abosome 4 ɔbɛwu, na nso akɔtɔ nantwinam na wotwitwa, wosom bosom. Mesɛ wosom bosom. Te asɛm no ye, wiawia wo ho saa nipa no, twa no ataadeɛ ano bra, ɛyɛ bosonsɛm. Gyeme so ame. Mesi ayɛdeɛ ba abosonsɛm. Meka kyerɛ wo, yɛ nyame no anaa yɛwura de no a yɛsom no, wɔwɔ the heart of forgiveness. Yɛ adeɛ ano ɔde akyɛ wo. Asɛm a meka kyerɛ wo no, menka sɛ kwankyerɛ bi hɔ o, but akwankyerɛ na mekyerɛ yi. Deɛ momo yɛ no yɛza, ɛyɛ wo disɛm sɛ mode ɔtan to nipa ne nipa ntam. Wontie ne yie. Nti Ghana ana adiifoɔ no ɔmohwɛ me a, azan no ɔmoyɛ menya bi. Sɛ no ntia. But ɔmotumi te ase sɛ akwan so kɔ a na wɔkɔ so na menkɔ so na wokora wo sɛ wokɔ so woyare. Ɔno nso pɛ sɛ ɔbɛka ha na no. Gyeme so ame. Mese ti asɛm no ye. All the 400 prophets in Samaria or Israel, yes, they are fake prophets. Bia ka papa fa ha bo. Obia ne wa wɔka bɔne o. Wɔn nyinaa ka papa. Ɛnso Ahab no ahu ne ho sɛ ɔntene sɛ ɔsɛ Nyame ka ne ho asɛmpa. Na ho nim kura gu ne fo. Wɔde aseɛ. Number one, waka mogya gu. Ka mogya gu, yes. Number two, ɔde ani bere agye obi adeɛ. Number three, wɔsom bosom. Som bosom. Nti nyɛ adeɛ asafo Awurade bɛgyina ka ne ho asɛmpa. And so all the prophets in 400 prophets in Samaria ɛsɛ ne ho nkɔm sɛ ɛyɛ. Gyeme so amen. Mepɛ sɛ ɛnɛ woate ase na sɛnse. Te ase na sɛnse. Wato bo ase a wotwe mpena, wotare obi kunu ho na wakɔme a mo akwankyerɛ. Wate aseɛ, yɛse kɔtɔ sikyire na fa ɔyere sɔ so kɔhwie gu baabi. Wate aseɛ, ɛhɔ na nipa no bɛfa ɔtia mu a, sɛdeɛ ntatea fom asikyire ho no, saa na mmoa bɛba ne nam ɔsimanya na wakɔyɛ wei na wabɛka sɛ Awurade na atie o. Nada. Gyeme so amen. Nyɛ saa na Awurade yɛ adwuma. Mepɛ sɛ meka kyerɛ wo, kɔworɔ ho wɔ musieyɛ na tena funu damena so na paato ase na nipa a wɔyɛ ɔbɔ ne din sɛdeɛ nipa a wɔawuo no saa na wɔnyɛ wɔn nso ɔhyɛ pɛn na wakɔ akɔyɛ sɛ wonim sɛ woyɛ samanfrɛ ni. Paa, woyɛ samanfrɛ ni. Wonim sɛ woyɛ samanfrɛ ni. Woyɛ bia. Meka kyerɛ mo sɛ adiifoɔ aba Kumase ano, wɔn mo gyegye mo de mo akɔ sɛyɛm na wo abɛka no kora no, you be in trouble. What about sɛ Jeremiah ne ade no ato amenam sɛ Jeremiah sɔre na ɔka Awurade asɛm a ɛyɛ no koro a, ɛwɔ sɛ odiifoɔ Hanania nso sɔre tie Jeremiah ne akye no ne apɔ no. Ghanafoɔ, mo nsakra mo adwene o. Awieyɛ berɛ mu ne yɛwɔ no. Yɛda Nyame ase sɛ awura onipa bɛtumi nya kokoduro masa. Adiifoɔ no wɔn nya yi sɛ saa o, wɔn bɛka nkyia sɛ Kwasi Awia bɛkea no wano atom, nso wɔn yɛ anyɛ ye. Aduro di wɔn yɛ bi. Meka kyerɛ wo. Wɔn yɛ bi paa. Na sɛ akoa baako wɔ Boase. Wɔn yɛ bi papa ayanyanyanyan. Akoa baako wɔ Boase, wɔtena Boase radio so sɛ last year December ntome mɛwu. Wɔde aseɛ wɔse mi mɛwu, ɛna December twam, February nso yɛ twam, meda so te hɔ na adene sɛ kasɛ. Gyeme so amen. Wɔde aseɛ mepɛ sɛ Ghanafoɔ hunu sɛ monhwɛ yɛ awa adeɛ bi ba a mpɛtwo prɛko pɛ nkom bisa Awurade sɛ Awurade deɛ abɛ firiw ansa na abɛkɔ ho a wayɛ deɛ bɛ. Be very careful. Adiifoɔ 400 sɛ Ghana yɛdiifoɔ no ɛnyɛ nkutɔ a ɛyɛ nkyene. Ɛkwan baako. Ɛnyɛ nkyene a ɛyɛ bura mu nsuo. Bura mu nsuo. Wɔde aseɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ system no mu no. Ɛno no. Wɔkaa ne yɛ bu afu sɛ kura deɛ ɔmo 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 ate gang yɛ ɔmo yɛ de kɔ nkura ase ɛkɔfa nipa ma nipa no bɛdane ne bubuani, nipa no bɛdane ne firani. Firani. Ne yɛ lay hands ne fɛni bi a ɔha bi a wɔne nte wɔn nso wɔhurihuri wɔn si ee n'ano akɔa bi deɛ video no deɛ anyɛ fɛ ah. Anyɛ fɛ, anyɛ fɛ. Ɛgya kɔ deɛ no koraa na yɛ anyɛ fɛ o. Video na ntwa ye, odiifoɔ no video na ntwa ye, anwene ho. Maame bi a yɛso wabubu ne nan sɛ titie ni yɛso wabubu, wada hɔ tɛm bɛɛ sɛ mfie 10. Obi bubu mfie 10 a ne nan mu koraa no ama nhunu wɔde aseɛ ah. Obubu mfie 10 ne yɛde no abɛto structure so. Odiifoɔ no ba na ɔde n'akyiri abɛto wabatena sista ne ɛto so na ɔde n'akyiri ato no so wɔde aseɛ ah. Na ɔyɛ n'akyi sɛ afei ɔsɔreɛ na wagyina na wayi ne coat na ɔde agu ne so na afei ɔgyina hɔ se ɔbɛsɔre, ɔbɛsɔre, ɔbɛsɔre na sista no asɔre na ahyɛm na sɛ video wei deɛ anyɛ fɛ. Eh, wonim no agorɔ. Anyɛ fɛ. 10 years old na wasɔre nam sɛ o video wei deɛ anyɛ fɛ. Kwaku, wɔde aseɛ baako nso saa o, yɛsɛ ne fira ni wɔhunu adeɛ da ne yɛde no abɛgyina kamera si ne so, ɔda TV so ɛfiri sɛ wowɔ hunu adeɛ sɛ mehunu adeɛ da. Fisi ɛwo no nyinaa. Wɔn na di adanseɛ na gama bi asɔre sɛ mea. Mea te akyire hɔ. Wɔte akyire hɔ. Ah. Obi a wɔhunu adeɛ da o. Afei yɛhwie a wɔyere gu dua bi ho, yɛde bi pete n'ani so, yɛtene yɛn nsa. Wɔsɛ mahunu adeɛ. Na yɛbusa sɛ wei yɛ sɛ wɔse one, wei yɛ sɛ wɔse two, wei yɛ sɛ wɔse three, wei yɛ sɛ wɔse four. Ne yɛkɔyi ataadeɛ bi, yɛsɛ yɛ sɛ wɔse blue, nam sɛ video no anyɛ yie. Ní ateɛ ho sɛ n'ani kura atwa nkyɛn. Wɔn a obi a wɔne hunu adeɛ da. Wɔde ase o, obi a wɔne hunu adeɛ da no, ah. Wɔnim blue. Wɔnim blue. One, two, three deɛ ebi a ɛbɛka mo wate. Na adeɛ a yɛfrɛ no blue deɛ. Wobɛ wiase wohu bi da o, so wahu. Ɔmboa ɔmboa. Afei mi gyina hɔ di mi si video náà nyɛ ye. Mo yɛ adeɛ mi akyi. Aha mi akyi no. Na masa. Na wo hu adeɛ. Wɔsi buru na mi sɛ anyɛ ye. Ti asɛm ni ye. Mɛpɛ sɛ ɛkyɛfo ɛkyɛ mi nti, I'm not against miracle o. Oh, dabi dabi. Wo against false prophets ɛnde. I'm against false prophets. Good. Wate deɛ mesɛ no ase, ɛnyɛ miracle na megansi. Oh, dabi dabi. Megansi deɛ ne ɛne Peter nom nsa Awurade nam so ma abubuani sɔreyɛ no na ɛnyɛ correct. Tie ne yie. Megye di sɛ nsɛnkyerɛnne wɔ hɔ. Tie ne yie. Wɔde aseɛ. Yes. But nsɛnkyerɛnne adiifoɔ nko na ɛyɛ. Aha. Mepɛ sɛ yɛyɛ apam dada yi mu no, Nyame wɔmfa prɛkɛsɛ ɛnyɛ adwuma. Wɔn nkonkron na ɛyɛ adwuma. Wɔn nkonkron nso wɔmfa material things ɛnyɛ hwee. Mɛka kyerɛ wo, gyeme so amen. Amen. Ti asɛm no ye. Mepɛ sɛ nnɛ atiefoɔ atie me ntie ne ye. I'm not, meyɛ nipa bi sɛ mekasa with boldness. I don't fear anything. Sɛ nokorɛ na aka no. Nokorɛ nso na meka. Agye toa so kan. Verse 7, wɔsɛ na Yehosafat kaa sɛ, Awurade difoɔ biara ni ha bio. Awurade difoɔ biara ni ha bio a yɛbɛbusa no hɔ deɛ. Ɛna Israel hene ka kyerɛ Yehosafat sɛ, Montie ha ye. Ɔbarima baako bi da so wɔ hɔ a ɛnka yɛbɛtumi abisa no Awurade, yɛbɛtumi abisa Awurade afiri ne nkyɛn, nanso metaa no, ɛfiri sɛ wɔnhyɛ me ho nkɔmpa. Tie. Gyeme so amen. Amen. Nana, ɔdifoɔ baako bi wɔ hɔ a nka bɛtumi abusa no hɔ adeɛ, nanso saa difoɔ no deɛ metaa no, metaa no wɔnhyɛ me ho nkɔmpa. Ɛfiri sɛ ɔba kuro yi mu, wɔnhyɛ me ho nkɔmpa da. Ɛɛ, sɛ bɔne nkɔ. Ɛna so wo nana woyɛ ade pa. Ka wɔnka. Wɔde aseɛ dabi a meka sɛ due wo a wohyɛ ne bɔnyɛfoɔ nsa den. Odifoɔ, ɔsɔfoɔ, wonim sɛ nnipa yi wɔte bɔne mu, nanso wohyɛ ne nkɔmpa, due. Ɔhoa no. Mɛka kyerɛ wo, wɔnsɛ yɛ abɛyɛ wo sɛ maka yɛato ɔfrɛ, mabɔ afɔdeɛ, matɔ me ɔyere, mawie, wawie yɛ wamporo a wobɛyɛ mmɔbɔ. Meka kyerɛ wo, menim adiifoɔ babrɛ a ɔnam kwammɔnna baako bi wɔ ayi baabi ani ne ɔne fa n'anum, ɔkɔfa n'anum. Deɛ Awurade yɛ no no, hwɛ. Deɛ Awurade yɛ no no, Ɔfa Awurade di a. Fa amanfoɔ yerenom kɔdu mpampansoɔ na afei wɔne fa n'anum. Meka kyerɛ wo, mepɛ sɛ Ghanafoɔ yɛ ayɛ adanseɛ sɛ saa dawuro wei mabɔ. Deɛ moyɛ no ɛhu o, ɛhu. Deɛ ne yie ɔsɛ deɛ Nyame asoma no Oh. ɔka Nyame asɛm Oh, oh. na Onyame nsusu honhom ansa na ɔde ama. Yama. Menka sɛ difo dwuma ni hɔ, na deɛ moyɛ yi deɛ ɛne Baaboro ne nkɔ. Oh, dabi dabi. Ɛnyɛ sɛ Nyame adifoɔ paa ne die a anadifoɔ yɛfa maa wɔ kam. Ah. Yɛfa mmaa ɛwɔ kaa mu. Adiifoɔ a yɛne yɛ sɛkɛtirifoɔ bɔ dwaman. Dwaman. Ah, masa, nneɛma ɛkɔ so no ɛtan. Ɛtan. Asɛm no yie. Mepɛ sɛ Ghana ni bi a wotie me no tie no yie. Be very careful. Hwɛ Baptist. Wopɛ uh, church ekura history ɛyɛ Baptist. Mm. Wɔn teachings ɛna Shalofoɔ ɛde kyerɛ Bible school. Meka ma mate. Baptist wɔn teaching ɛna Shalofoɔ de ɔtwerɛ Shalofoɔ books a wɔde kyerɛ adeɛ no ɔyɛ Baptist ni. Wɔde aseɛ Assemblies of God foɔ teachings no. a wɔn de kyerɛ bible school no baptist deɛ no bi wɔm mm. meka ma wate nti sɛ ɔte baptist a ɛnyɛ wadwen sɛ wote asɔre bɔne mu o be very careful about the false doctrines aba wɔnhwɛ yɛbɛyɛ wo sɛ wosɔfo wɔn hu mike ma wo ntɛnhwɛ nti wɔni power gyama so amen na mesuro nipa a nyame asɛm wɔ ne mu mm. asene nipa a ɔbɔ mpaeɛ because the word of God is power yes prayer ɛyɛ communication gyama so amen mesuro nipa a nyame asɛm yɛ adeɛ ban ɛtene mu yɛka nyame asɛm is talking about Christ oh. but yɛka prayer ɛnyɛ Christ ya ti asɛm no ye ɔbadwama a wotia me ebi a woyɛ Methodist ni respect your pastors humble yourself to him mm. try to repent sakra wadwen na deɛ bɔ mpaeɛ wɔ wo wasɔre dɛm hɔ na hwɛ sɛ nyame ɔntea yɛ mo de di nam akyi ɛnɛ yɔn kyɛ sɛ mehwɛ koraa akoa baako bi wɔ ayi ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ɛhwɛ wɔn deɛ ɔnom wii nyinaa wɔsi wii wɔwie a na wɔsa abɛgyina wɔn ne wɔ pirikyi wɔsi wɔbɛsa ahyɛ wɔn nkɔm wɔde aseɛ dɛ wɔsɛ tam ɔde kaa twam ɛna maame bi sɛ ɛyɛ tubu na ade bɛ kɔ sɛ kuwa ne nku deɛ na bɛba wɔde aseɛ aberanteɛ mepɛ sɛ meka sɛm kyerɛ mo monhwɛ yɛ monhwɛ ye na nyɛ deɛ sɛ nhyɛ nyina na ɛsika gya yɛnkɔ wɔse wɔsi na israel hene ka kyerɛ yehosafat sɛ ɔbarima baako bi da so wɔ hɔ a ɛnka yɛbɛtumi abisa awurade afiri ne nkyɛn hmm. nanso metaa no nanso metaa no sɛ wɔnhyɛ me ho nkɔmpa wɔnhyɛ me ho nkɔmpa bɔne nko wɔn sɛ asɛ preacher bi a woyi atan woka ne mu ne mu wɔde aseɛ woka sɛ ma ne twi nipa no yɛse no ano ɔya ɔmo mpɛ nipa mpɛ nti the whole Israel turn against John the Baptist ɔmo nso abɔ dam because kayafoɔ ne ananom mpirikyi saa da wɔde aseɛ Matthew 23 ɔmo sɛ Yesu ɛwɔ mpirikyi saa na abɔ yɛ adapaa wodi atɛm wɔde aseɛ jesus o wɔn sɛ sɛ ɔpirikyi saa na abɔ yɛ adapaa adɔfo nom sɛ meyare ekura tumi na sɛ mekɔ hospital na doctor no ama me kura duro mo nti asɛm no yɛ o hmm. na ɔkɔma me yɛfo yare aduro a ɛdɛn na bɛsi me brɛm nti a good doctor bɛbusa wo sɛ ɛdɛn na ayɛ wo ɔbɛyɛ examine wo hmm. ɔsɛ bi a ekuro na atumi na wahwɛ kuro no hmm. na wahwɛ infection aba mu wɔde aseɛ na waprepare ho aduro ɛne pane a yɛmfa ho wabɛmɛ kuro no ayɛ adeɛ bɛn nti asɛm no ye wɔhwehwɛ kuro no wuo wɔhwehwɛ kuro no sɛ sɛ yɛbɛtwa wo nan hmm. dɔkta bie ne hɔ a wɔhwehwɛ sɛ yɛbɛtwa nan nti the same as pastor sɛ mewɔ asɔre mu a anaasɛ mepirikyi a ɛwɔ sɛ meka w'anim ama bɔne a woyɛ no wohunu sɛ nyameɛ ne nya deɛ bɛn ɛnyɛ hɔ te asɛm no ye ɛnɛ yɛtaa nipa a ɔtenetene kura pono ɛne yɛtaa nipa a ɔka asɛm a yɛpɛ tiɛ ni ye ɔlɔni gyina toa so toa so ma mi. ɔnhyɛ mi ho nkɔmpa sɛ bɔnne nko. sɛ bɔnne nko. ɛyɛ ɛmiri ba mikaya. ɛyɛ ɛmiri ba mikaya. Ɛna Yehosafat se. Wɔn nso wɔtumi apɔntene sɛ wɔtaa no. Wɔka no direct sɛ koa wɔn adi ametaa no firi sɛ wɔn nsa me ho nkɔmpa. Wodi bɔne wɔn nso pɛ si mpresiw. Saa na Ghana ayɛ o. Ghana ayɛ. Agye si ante so obi asɔre so edi fo. Ne bɔne no wɔn nkɔ so ɔkɔsakra o. Ɛna no mi duru ayi bantama ebi nwe nsa. Nso na sticker bɔ yɛn nsa. Bundle. Bundle nso ɛbɔ yɛn nsa. Ɛna mi gyina ɛna mi bisa sista baako sɛ ɛdɛn na ɛbɔ nsa yi. Na ɔsɛ ɛ bundles na mi sɛ ɛyɛ dɛ ɔsɛ for protection. Nam sɛ ɛna wode gyina ha bia kura wo. Ɔsɛ sɛ bɛstika na nkyiri nsa nam so yoo. Bandits ne nkyiri nsa. Wɔde aseɛ. Nti me no mepɛ sɛ all the that pastors no ehunu sɛ deɛ ɛwɔ out nti ne yɛnya bi ka. Wɔde aseɛ deɛ ɛwɔ out ne na me yɛnya bi ka. Tiɛ ne yie. Me wo nhyia obi a memfa nsɛ. Agye asare se kataa ne kaa akyi ama wɔnka nkyerɛ sɛ for protection da wonhyia bi agya toa so kakra. Wɔsi na Yehosafat sɛ ɛma ɔhene nka saa. Ma ɔhene nka saa so ɔtaa. Ɛna Israel hene frɛ gyaaseni bi na ɔkaa sɛ ma Emri ba Mikaia nnuru ha ntɛm. Nnuru ha ntɛm. Na Israel hene Yuda hene Yehosafat tete wɔn ahengua so hyehyɛ wɔn ntaadeɛ. Wɔn ntaadeɛ. Samaria pono ano mpraeɛ so. Na adiyifoɔ no nyinaa hyehyɛɛ wɔn nkɔm wɔn anim. Na Kenaan ba Sedekia ayɔ dadeɛ mmɛn, na ɔkaa sɛ, Sɛ Awurade sie ni. Sɛdeɛ Awurade sie ni. Yeinom na wode bɛsum Siria. Wɔde bɛsum Siriafoɔ nyinaa kɔsi sɛ wɔde bɛwie wɔn sɛe. Na adiyifoɔ no nyinaa hyehyɛ nkɔm sɛ, nkɔm no ara. Kɔ Ramot Gilead na kɔdi nkonim. Adeɛ, na Awurade de ahyɛ ɔhene nsa. Toa so kae. Na ɔbɔfoɔ a ɔkɔfrɛ Mikaia no ka kyerɛɛ no sɛ. Deɛ yɛsomaa no no. A wɔfrɛ ahemfie hɔ kɔ ɛkɔ Mikaia hɔ no. Ɛka sɛ hwɛ. Wonim wɔkɔdaadaa Mikaia. Ah, okay, okay. Sɛ megyina hɔ na nana ɛka sɛ wɔtan wo. Adiifoɔ no nyinaa baeɛ no toa so kan. Wɔse na ɔbɔfoɔ na ɔbɔfoɔ a ɔkɔfrɛ Mikaia no ka kyerɛ no sɛ hwɛ adiifoɔ no nyinaa de ano korɔ ka asɛmpa kyerɛ ɔhene. Adiifoɔ no nyinaa o, wɔn de ano baako ka asɛmpa kyerɛ ɔhene. Ma wo nsɛm nyɛ sɛ wɔn mu biako deɛ. Na sɛ kɔtɔ so 401. Na ka deɛ yɛ. Wokɔ apiresi nana na sɛ wɔbɛkum. Ah, okay. Wate aseɛ ah. Wokɔ akakyɛ sɛ nana ako no deɛ wafa. Eti wunu sɛ that guy na ɔkɔɛ no koraa wɔmpɛ nana n'asɛm. Nampa aha ɔmpɛ so ɔno nso so ɛkɔ sɛɛ no. Wɔyɛ aseɛ ɔmpɛ nana n'asɛm. Ɔmpɛ n'asɛm. Nti sɛ so bɛdi nkunim deɛ awokɔ a wɔmmoa wo ho yie. Bohu akɔtɔ wɔ kɔn. Wɔyɛ aseɛ nti wonim wokenkan de ba ɛbɛ bɛduru baabi baabi atɛn 25 or 35 hɔ a wokenkan bɛduru hɔ a wɔn ma yɛkyerɛ Mikaia ɛde ne tum sotoro nyinaa yɛ bɔɔ no bi yɛbobɔɔ no sum sɛ wɔbɛgyina nananim sɛ wɔbɛdi nkuguo yɛhwehwɛ no sotoro wɔde aseɛ ɛne ɛtam no ne yɛde no kɔtom mu nti wɔkɔ no ɛne ɔka kyerɛ nana sɛ Nana ne kra sɛ, momfa no nkɔtom kɔsi sɛ mɛkɔ akɔko di asomdwoeɛ aba fie. Wɔde aseɛ ɛna ɔdan nane no ɔsɛ nana so ɔtumi de asomdwoeɛ ba fie deɛ na menyɛ nyame kasamafoɔ. So wɔde aseɛ wɔkɔɔyɛ no adiifoɔ 400 ne nkɔmhyɛ no amam. Obi de sika wɔ no wɔ ne te aseɛ na mu kun no. Ama no mogya nwini gu tease anam no mu hmm. Yɛde no baayɛ a yɛbɛyi no asie na nkrama atafere no mogya na ma ɔdifoɔ Elija sɛm a ɔkaeɛ no ɛno nso abam. Adɔfo nom, mepɛ sɛ Ghanafoɔ tie me ne ɛtie me yie. Mentwe wo mfiri w'asɔre m ɛma m'asɔre m, but woanhwɛ yie a ɛbɛyɛ wo sɛ wode Nyame nipa kyi w'ani bɛteɛ na wosom bosom. Be very careful. Methodist asɔre dɛm yɛbɔ mpaeɛ. Pentecost asɔrɔ dɛm yɛbɔ mpaeɛ te asɛm after akora no Pentecost foɔ no bi abiebie prayer camp ɛno kora nsa na abɛkɔ redi no ah, redi no wɔde aseɛ forget about so ɔyɛ presiding elder no ɔyɛ elder ebi kora ɔyɛ demon. I tell you, oh. Many pastors they are demons. Ah. And for because Bible school no, yeah, yeah, check it. You need test to be a test. It's what pump my so by for. Yeah, that's your fault. Wade aseɛ ɛno nso akɔ bible school ni afa ɔne hɔ nso yɛmfɛli wɔ bi adeɛ baako no no gye sɛ bi abɛkyew sɛ wohyi wi last year shalo wɔn bɛwɔ de amanfoɔ na baako hyi wi na gya bishop adɛ sɛ sɛ wɔyɛ archbishop oyi ne firi mu na ɔsɛ firi wi ne ni sɔfo nkita nyɛ nyame na maa ne hunu yɛ a kasa abere wɔhyɛ ne kóòtù bɔ credit card na ne wi gum wonim sɛ sɔfo na aba na baabulu hwɛ ne mɔto wɔbɛhyia wia bɛgyina hɔ na ni dabadaba wonim sɛ anɔnten wahye. Kɔbɛda ne prophet pɛɛ kɔbɛda ne prophet. Wate aseɛ baako nso wanyim wɔ bi wɔwɔ yere hɔ ɛna fie ɔte mu wanyim mmaa wɔfa mmaa. Na meda Nyame ase sɛ Above All Power Ministry sɔfo no ne amadamfo no ɔno nso yɛ very straight ɛne ɔkɔɔ Bible school hɔ kɔka kyerɛ papa sɛ wɔde akoa wei ɔbɔ dwaman. Wɔde aseɛ aberante a wotia me n'anɔpa yi me deɛ me se masɛm yɛ one be vigilant. Wɔnyɛ ni da hɔ a ɛbɛyɛ sɛ ɛnɛ ɛnyɛ anka wɔn nso yɛ bi ɛnyɛ anka wɔn nso yɛ bi wɔn ani bɛteɛ no na ayɛ bosonsom ni sɛ sɛ Satan wɔhunu sɛ ne bra ka etia hmm. nti wɔhwie ne honhom no bi agu nipa so hmm. na biribi a nyɛ mefa sɛ mikael ka asɛm bi wɔse awurade sɔre tena n'adwa so hmm. ɛna ɔhwɛɛ na ɔse a adiifoɔ yi a bɛgyina hɔ yi deɛ na mɛyɛ wade aseɛ hɔ na ɔbɔfoɔ baako bɛgyina hɔ sɛ onyame soma me na memfa torɔ honhom kɔ wurawura wɔn nyinaa mu atorɔ nti all the false prophets no they are liars wɔn mo sua ɛne yɛ kɔyɛ wei ɛne yɛ kɔyɛ wei wɔn mo tena ase penane wɔde aseɛ wɔkɔ radio so a ne wɔabɔ adansedie wɔboa na ɔno a ne kuru so gyina fam ne yɛ frɛ toro honhom. Fi asɛm no ye. Yasoma. Wɔsi masoma toro honhom. Mm. Aba wurawura mo de dwo ka hɔ ma me na me mpɔn. Ɔsi verse 24 no ɛna Kenani ba Sidikiya atwepere bɛbɔɔ Mikaya asotoro kaa sɛ. Wɔn. Oh. Wɔyɛ Kenani o ɔno nso ne yasoma ano no. Obi a yasoma sɛ kɔka wo ka kyerɛ nso ɔmɛka sɛ wanka. Nti wɔka wie yɛ na ɔhwie no sum. Hmm. Ɔbɔ no sum. Wabɔ dam saa ne ɛkasa kyerɛ nana ɔfa yi na nyame honhom firi me nkyɛn ba wo hɔ. Ɛno ano aka. Wɔde aseɛ ɔfa yi fa me nso meyɛ prɔfɛt no bia ɔfa yi fa me nam hyɛ nkɔm atwa toɔ ɔfa yi fa na nyame honhom firi me me nkyɛn ba wo hɔ ɛbɛka kyerɛ sɛ nana bɛdi nkuguo. Ɛno ano waka no. Ti 20 no verse 20 ɛna awurade kaa sɛ hwan na ɔbɛdaadaa Ahab. Hwan na ɔbɛdaadaa Ahab. Na waforo akɔtɔ Ramot Gilad. Na awurade pɛ sɛ Elijah nkɔmhyɛ no yɛ deɛ bɛn ɛbɛm. Ɛna oyi kaa sɛ. Wɔn abɔfoɔ wɔ kaa sɛ. Ɛna oyi kaa sɛ. Ɛna wɔn nso kaa sɛ. Ɛna honhom bi firi bɛgyina awurade. Wɔn na awurade honhom bi firi bɛgyina awurade anim. Ɛka kyɛn sɛ awurade mi nie. Me na mɛdaadaa no. Mɛdaadaa no. Na awurade ka kyerɛ no sɛ. Gyeme so amen. Na awurade ka kyerɛ no sɛ. Wode deɛn. Wode deɛn. Ɛna ɔsi mɛfiri makɔyɛ atorɔ honhom. Na diifoɔ no nyinaa num. Wɔsi mɛfiri obi bɛka sɛ nti saa honhommɔne wɔ soro. Abɔfoɔ a nyame tu wɔn gu yɛ nyinaa no emu tu tɛs wɔ soro. Lucifer ne tu tɛs wɔ soro. Abayie tu tɛs wɔ soro. Gyeme so amen. Ebi wɔ hɔ. Mepɛ sɛ meka kyerɛ owu abɔfoɔ tu tɛs wɔ soro. Samuel kura bi ankɔ ha no. Te asɛm no ye. Mm. Nti wɔse mm. mɛfiri ma mabɛdaadaa no. Mm. Mɛdane mede atorɔ honhom bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛhyehyɛ wɔn mu. Wade aseɛ na ɔfiri bae ɛde atorɔ honhom so bɛdaadaa ho. Adɔfo nom mebrɛ kɔ na mepɛ sɛ Ghanafoɔ ɛnyɛ nida hɔ. Monyɛ ni da hɔ Assemblies of God foɔ monkasa nkyerɛ mo nsɔre ma no ye sɛ ɛnokorɛ sɛ Awurade afrɛ mo sɛ monkasa nkyerɛ no ɔmo daa nkwa deɛ a hmm. moyɛ a mobɛgya wɔn ama ɔmo akɔte ahonhom bi abɛgu asɔre Pentecost asɔfo CAC asɔfo Church of God asɔfo Methodist asɔfo Presby asɔfo Baptist asɔfo mesrɛ mo I'm not against any Christians. I'm against false prophets. That's all. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Mo yẹ firi nyambu. Nyada nya time. Kinka Jeremiah 14 verse 14 to 15. Uh, Jeremiah chapter 14. Jeremiah 23 21. Jeremiah chapter Jeremiah 27 14 down to 15. Jeremiah chapter 28 verse 8 down to 9. Wunya time akinkan. Wunya time. Jeremiah 28 8 down to 9. Jeremiah 27 14 to 15. Mm. And Jeremiah 23 21. mepɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ wo ɔbadwemma a wotie me nanɔpa yi mentaa obiaa masɛm yɛ one ɛyɛ only Christ can heal you. Good. Only Christ can save your life. Good, that's all. Tí a sẹ́mi ni na ẹ̀yẹ bìbí ase holiness. Kronkron bra. Jẹ́mi so amen. Amen. Ẹ̀yẹ bìbí ase holiness. Holiness. Tí a sẹ́mi ni ha ɛhwɛ na time na difoɔ wɔ maa no mu but ɛduru bere a wɔpɛ biribi no ɔno akɔ asɔɔdɛm ɔno akɔ asɔɔdɛm ɛkɔ bɔ mpae ma awurade tie no ɔbɛgye mate ho no kura tie na awurade on time awurade dɔ wɔn a wɔdɔ no hmm. wɔn a wɔtena no hwehwɛ awurade wɔhu ne ntam meka kyerɛ wo sɛ ghana adiifoɔ no abu no medeɛ meka kyerɛ wo meka kyerɛ wo hwɛ yie na so many prophets in Ghana here they are fakes. Na ɛka na masa si so bio deɛ ɔsɛ mɛ boa no ɔma tena fidie anim na ɔma kyerɛ me sɛ Agabus a ɔwɔ axe na ɔtɔn wɔyere. Ne sɛ so wɔ ha. Na ɔtɔ nkutɔ. Wɔbɛka nkyɛn sɛ ne ɔyɛ azaa. Ɛkɔfo obi firi nkaaweɛ. Nkaaweɛ. Ne ɔma na yɛ bubuani wɔ nkɔntwoma. Wanyɛ bi wanyɛ bi bi ansi da. Wɔnka nkyɛn obiara nhwɛ odiifoɔ John deɛ ɔtwerɛ adiyisɛm. Oh. Ne yɛwɔ sɛdeɛ ɔsi kasae. Yɛyɛ na di yɛ ne yɛmfa ntoto Ghanafoɔ adiifoɔ ho. Mobɛhunu sɛ Nyame diifoɔ wɔ hɔ na nsonsonoeɛ wom. Monhwɛ yɛ ɛwɔ wɔn mu aba aduane nti ne yɛyɛ adiifoɔ. Ahodeɛ adiifoɔ, sikapɛ diifoɔ, mo a wiase akɔnnɔ ne wiase nneɛma adɔre mo, nyaatwom ne adwaman adiifoɔ. Nyame baba, monhwɛ yie na Yesu ani tua mo. Nyame nhyira mo.